Sɛdeɛ ye kano nie na esi Ohene ene na branch ye Jagri Boaz o my krado esi machine ya me de that is saying Adom kwa Ofri Province me free Osrase se me timbe bi na ko ba bechia ai Osrase ase kyerese as I say saying Osre hata suri na say ase na eno ni din no anaze de ai no ani din no enese betumi a ase obema kwan presenter ye nhwe Ghana including bi kakra ne nchirase ne nchirase ne Sɛdeɛ kano so etino ya yenua Kobi Ishan channel executive Adom TV wa mayen kakra when me say Mfanti so a very interesting area Mfanti area secondi takradi no me say ne kano ne ade ne yentie Sɛdeɛ won so won kano ne mmobo ho komo kakra anya hwe ne Ghana manti na kyerese afa but Boaz machine yeah media Adien esi Sɛdeɛ so Jesus say so Jesus yana yana ya nua ya media ya esi ya media say kyerese esi oh Boaz yedin kyerese media me dofo na me nyodofo o tamfo no na esi me dofo no jemu o eti me dofo de when o kan Kofi Asankra anya dwe mo ne okay ayo Kofi yentie numra Keten instead of ketan asemensido anya asamansido atwabo anya etiabo gas no atwabo inchaban not inchaban esipun not esipon sports stadium esipun sekune also known as sekendi sekune sekunde where is I want come yes am boni bi yes antio keten instead of ketan asemensido anya asamansido atwabo anya etiabo gas no atwabo inchaban not inchaban esipun not esipon sports stadium esipun sekune also known as sekendi sekune Abraham de se utie kura se ne a hofo na nkasa ka ne friend no enkrofo na but bibi ti se englofo enkrofo malamata ye kano malata ne ade ebi o ho a menyi ni se ne akwakoduro no yebetimi asan o achi na mondodo bia yebetimi aka ne yi no fata se ye kan yi okay ofro ko bi pona kuro kese na wo anafo ne friends nkoko kwesi broni so try and nkauka ne twiro no because the din bebre ya akobi ebobo so na esi wo be hye ne twiro no na Sɛdeɛ beka se pronounce no sana twire ne tie na ne kwesi broni ba ye no ye kan ye no no ti no kibi anasa na intechere manu ntimi mfa chibi no eno twiro ne kibi nti okọ mfi aduoson nti hu ya obetwiro ne yi ne gusu twiro kwesi broni de na esa esi pun ya okase esa ne ka no wo hye mo twiro na omo ye ne PO engine enti hu esi pon enso ye esi pun ti no ka ehwo no bia PUN na ye pronounce ne sa na yo twiro pon se ye ma ye ni ba ye ho so English ni say we must make conscious effort to correct them dudu bia ye betumi bia na ade ba kon ya ho meka ne se wokọ chebia on municipal assembly no watro East Achim Municipal Assembly chebi anya hwe no ne akwasi bro ni dia on akim no wan ye na Achim kibi no wan ye ni chebi ya de sa conscious effort number ye ni da ho ne ye sakra mu ni ande ya bia nka afia beba 2026
Ubahwere na ukɔ ha ya tro ho malamata na nye malata bi onum na de beboa ebi wo ho a akiri kwan aware mate sɛ adabraka ɛno nkokora jamadabanka achi mota enum ne ade yayi ba wi sɛ ya ho de be ka sɛ omo fɛ farmak e wo sɛ farm link o tina trotrom na ka che beti se be so farm link a o se en kan se farmak wesi na wati lomaloda lomalo anu ye broni din dorman long dorman long na isaya de no na ne tracks na de agum na meti for no trotrom meti for ni ade no dorman long no ware lomalo naka ene ye wade suo Sɛdeɛ kano ni ɛyɛ Ghana busumi yenye den a sɛ kaka ye hona dodo a yebetumi aka ne yi ne se amasaman kana amasaman so no so ho ama bi enwu no obeda ne saman yo amasaman oman a ɛyɛ amansan nyinaa de obi atimi tena ho bi ayɛ sɛ freman ne mo nya sɛ ama owu ye no odane saman 2020 ti amansan man amasaman I'm a coveting grand Boaz. Tenya amasamai. Nani ayo asamai. Oh, samai na akra enche yebre no aso. Samodazi ebre ye bibi. Next week ye baba bebo. Free Central na Western region. Ebe Central ho baby. Wo kafante no so pa. Mr. Benin Pepra. Ma charity na Kobishan. Omo boy nti wo se yeda omo se wonta nsusu we refi wonta newsroom akua chan yi akwan ono so boy bibri na kofi producer penyin pa onim se obo adwuma pa e wo se yetwa no puseni ade Sɛdeɛ ye ka ni enti nyambo efie da ese ya ebeto aso efia da no ye kwa akɔhwɛ abusuan ne nton okay, last week Friday. Sorry. It's been more beside media mama can you. Bibia to anopede na ato. Enra na joni anopede na to every so by. It is where they were about you. It's in Swato. And you sure Oswato. Babidru from my insure. Osu, but we mudia. Osuneto. Near Oko Riverside, a Quacosano, a shoe. Osu free soro. About near fridge in money in shoe. Near Cosa or river in money a shoe. Osu and shoe near you were a subonti in Sue, a shoe no Sue. A subontin. A shoe brim, insure brim. A suo. Matesi, Yamishao. Meda say, Esi Ohene, and a Jagri Boaz, Sɛdeɛ kano ni no mo dia ba no. Yes, ya de o. Anti said amasaman, enya amasaman, enka bibiem